Asenso yade a Akyem Anamase enso omo cheso omo akwanye kra no na senior minister onyafo ya osafo mafo de atudwe kyeremu se aban ba nifam de bi obebia na watumi aye kwan no de amawo. JA Group of Companies at Ghana scan 150,000 in a disadjumeyi. Nebra Senior Minister Onimunyan for Osafo Mafo, Wakasa and Osregana for Womensimu BSA at the Paya JA Group for Aye, Womusun Shensia, now Womentimimo Abai Emo Manfo Kumu and Harwon, which Beyonce, Abai Bono Humodin, say Akwanya a Wahonosu, Wobesi Nina, Ama Contemporantem so Aye Papa, Ama additional. Akwan Hunshiamu, Nakwan Numa, Yajitu Musia de Yeni, Pempe no. K9 ni a chance account. Bottom ha. Yadi akwani elisia ana ya force say ya fenka ho. Yadi aprade akenka sunso aka ho. Yadi akroso asamanka sunso aka ho. Efise uhwe abue mantemu a eba akwan samu a abaye sisi e papa. Na ye mane ye safra se. Ansana kufuwa de bekono. Ni anja kwa Chief Executive Officer wada J Group of Companies ano Ora John Apia Baine wadina no disem etudwa. Aye won kura bebre atwe enwahia cocoa farmers. Omo wosika. Ya disika free ya ko odan. Ya di free ya komanso ekwa kye ase. Police ni henti bank bi ampeso oba ha. Edi ene ya police aba ha. Minim se bank beba. Enema bebre beto. Police no enye se ye be kire nkrofo. Ba ko no mu wi ni ade so dia. Ye be chew. Say na de bi nso ekaye. Police station abahe pa akira say na maaye no tutura sam dwane ma emfata kro no ne adumubiase poto enti abahe die de pa say police station abaha enti afa na yekro mu ha na ni jakase ebeba ha omo ni afu aye kwankrofo fuom ko tutu ye menka ne ye board ye banche enti police station abahe die ye gidi say ye bibia be ya maye mesia ye de papa ememu ana omnum tramo wi etutrasam na mesi abahe sa police fa no munyo modwuma na mo nchiwam para so mo chiwam aya so ye ho betoye.